ebusia yatna se wo bia akwaba o subscribe be show boda se subscribe be shama onye na onye bia hwe ndeso yatna se ya be din komo wo hwe ye a yeni abre tino mesrew enfode no shema onye na onye anya bi hwe o subscribe be free be obi won nche won mfasa tinsu di tinsu a options e back all no che say video bia to mu a won saka na first na wa hwe na we sua de me samre ba be ko ye papa so no di nchia ama mo na de obia no de asomu nana makwaba ewie ne de mse weni abre mejo so pa ne weni abre ko yi ba obe ne de weni abre pacho tia etie da de obia no mfa enso o wa hire ba me da obi bia se ba Nature TV na so One Day TV oso mfo komfodo na masama ababio bre twa bu no me mu be shiai ka se bre se mu no obesa ate menka obriti ebi tina sebe One Day TV o maba manamo so a no mu ba betwetwe nkomo yi de kira soronko e de ma obi biara so odo mankoma enhira obi biara ya o monya asopa eti Nature TV na se One Day TV ene mo sonfo komfodu de obi biara se therefore na e de enchia amamo no yes embre ye be din komo topic we what at a different dimension na ebeba no ntino jebre na suade therefore ohino ba nipa ye wa asase so yi yewu na twa konkon bible no amaya ta se nipa wu a ukọ heaven osra imem ye ko eja no nchen the boss no asase ye na nanom so ma ye ti asese da bi onipa wu a ukọ asamado ukọ na nanom hono na yetumi esan wo ema wo san ba ewiase mu bio esan bebo abrawo fofo na ya bia yehu mu no kre se eye no kre se ye wo a je wu a ye san yetumi san wo ana se ukọ osra himim me da asibinia sabe odoman kuma bo wiase no nipa bia obodo mienu nananam kaka se bi se yewu a yakwa yesaba nokre obia ka se wu na kọ anwusa ma anye nokre de ntia me kasa ede me ya wo me dadwada ebia ade achi makra se me komi yuma so ko yer ma mabio ebia na makushia kwa mkafo na ya bome ya kume ma nguma kra wu na sana makra firi nyame so de yede e bai basa ay sama twentwen nti basa no a o se me ko memra wo do man ko de ma me no ansu ntini e kwa me sa me ba na mbe wi madwuma ansa na me kwa ba mako ati de pe mi chiko nasi ba ko no eto sumienu obu ho no mu a sabe gafra che wodo mabo no de ne ba wi ase no wanyare bibi antono ade chi team okọ onti wo na se asekere ne se ebia wo twam wo uniba umoburo bi nti ena ma na ba ma wo no nti wo betena won che na bire bi so a wo baba ko mienu miensa ede ma wa wo so sa ko ba bi ofri bae what ya sie asekere se na woni bi ntira se de be ya wo ni baji wu ya se a wo no
Enipa ntimi nka nsɛmbɔne ne nsɛmpɔrɛ mfa nyɛ dɛ ɛnkyerɛ wo. Me nua ba wodi machi. The same thing said the American one. Okono jame mayo mienu. And never know me the video ha. As a chere say, na nano my aso te sesa akora na oba no. Onye chiba. On some ka bibi say if ni nipa. Ente ya dumbi. Ena ma na bedua me ma me so nti na bere bia wo kansa me de memra me ba bedi ni wiase de anya dai. Enche. To wo sankora mienu da wonya mfie aduenu enso pepepepepepe. Nti na onimu se onche ana se na onim yaka kire no onim. What you say? Cause wonim di ofri ya obae. So hono. Ena nananom kro no a nananom no a utimi ko se wo kwakope ba. O se me ma ewo nyina de me dia cha mana ye dai asa nemo me bawe die me de ne ba mawo nemo me pese wo ba wo mawo de bere be so a e ba be fama de yakọ e wo ho majuma me na wie e kire se ya tete se ebi mo se sunsun bi ani ho a omaba wie na omko huhumu ntokwa mayen wie na huhumu ntokwa no se bia ensa bi da bofu so a wie nkoko sa ntokwa ma ya no mo yi sansa na ma wie ekwan abeda ho na waje wie na okasemu no o se ebia obi ko sunsun no ho wie sunsun bi ho na okope ba wie bika se wa mamba ni na manasa wie nti sa eba wedi wie o de ne ma wa wie emresemu se oba be fa na ade wie nti ama my confused eden nti na wie ebi akora no a o de ba ma wo no ebere bi beso ebi akora ndo obeye no wo wiase no woni nye ebe mo obodi dimbone se pepa de ebi wonim se na akora no wote ya enu nti na ya o mse bosom banye onsem ka bibi se bosom ba bia ni ho a wanye dai onye so hono bosom ba bia ye so to we oba nkura du dia ba wiase so wo do ba pa nkura ni nyina wo wa wo ma ba wiase so wo do ba onsa kura bi ho no mu a di obetie wasem no se bibi ananuanum nyina kura hwie no mu di agora na ba kokora bosa akora no a uti bibi ye dai wo mu sa akora bibi pone ne kakra bi na wo kra akora tu mu ne wira wa ye dai aho nti se sa wo ba no wo firi wo nche ya wo bepene dabi wie sana boso so tie nti na enye hu to kwa no mo kuma ya na huhum to kwa yeko huhum to kwa pa enso mo cheba sa wo ncheba ene so otwedi amponso ncheba ma ne nyi because nana no ma me ate se omo ye nyankopon so jafo what you say omo ye nyankopon abofo na bia what you say fine nti dia practice ase no eno no omo ko hu to kwa gina agiye ne ye de woni bia no no omo fa bi no omo de aye dai ama what you say betwe ahabe da wo se minim de yaka usu nim de yaka na se so bo me na me kire se fa sa ba we fa we kan we hu na de we kan ho nyinsen be ba ebe de bo hu na de kan hu na fa we kan na se nyinsen ne de ba ho na de che wo na no nche ba what you say okosofo no so fa wo foda water se je fa enchene fa bowi
fakogu ebi asumana so ana fakogu nkwantana so ana fakọ ofie ko dware nombi ya funu beba e ba baka se twedi ampon na de che wana asesofo na de che wo baka so Ewade nam osofo no so na ode ama no awie enti se saa na oba na se so gbo me kire me sa hahawe na mete na me de mawa so ati ase aso bo me enam me so de saa de na yedai e de amaw amani munyama yedai aba na mo ye ni nyina awie a asida piesie ne koma hwan odoman kuma ono ma ho kwan awie enti abofo no ani ahonhom no e wo wiase no odoman kuma wo bia kwaye a wode ne yedai etoye enti no se ye wo bia ya na onipa no obedi ne nkwamen awie ne fa ne se wa benya 80+ awie na wato a awie saa nipa no awie yetumi san wo no ewo ho onse twere na ma ya so te se odoman kuma wo mmo nipa bia biuda nipa na eto abode so ya so se mo na mo ase no te se opo anu anwea wati ase ene se ke nipa ye boni edi no wiase ko odoman kuma kasamre watwa ye nyina atwene asa abode foforo wati ase so se bere no so no se wiase awufuo be sore abekati ase fo nti wiase ya wori nipa nyina nsan firi wiase dawo ansa na odoman kuma se wiase yo nipa nyina nsan firi wiase da nti wo so obebu awufuo ne ate asefo aten wati ase enti ya nana no na ye koro no a omo koro no a ene saba odefo ewie se yawo mi ato amfan se eduana ebusim ewie ana se asen bretu ya amfan se yawo mi ato eduana ebusim ewie na mi wu a obi a oye bretu ebetumi awo me ana eji mebusim mu ana e wo so mo wo me nipa nyina ye baako kra wodoman kuma de bo nipa no e baako wodoman kuma bo wiase no obo hwan bema no nya baako pe na se fo nyina na hwan ni ye ti ho nyina ara no anka se we ye benten we ya semasi we ya kwasi anto what ya se iti nipa nyina ye baako bretu no de nipa na sise ye nipa na tutu dini ade bia wo wiase bia nipa na tutu dini si efri wewe ifri wewe on se dabi mka se som bia nipa bia wo bia no eye som baako pe ne mom nipa na tutu dini se we ye nkramo we ye we ti ade bia wo wiase bia nipa na ye dai tutu dini what ya se it sanity ati me ya yukuni se me bra so no do man kuma ejam kwaya so hono betuma be pio obusuem amana yiye entini ase se opefie bi mo akoka ese se abusuem no ya wo eto nemo ya nwo anto se abusuem no mu a wa kofie ho awade na kra ni na akoye ba wa ba wate dem pe mi kiro na se me na anwo me awumi oso na wo so ati ase fine enti wo ka ese ka bia wo maame na wo me enti wo maame anwo me na bia mbo ware wo nua ba eti mba ware wo nua ba se de me maame ye wo maame no sa na wo so wo maame so aye dai akwaye me maame ni nyina ka bom ya ye honam ye dai ba kope enti dipe wo wiase nyina ye koro nipa ene ya chichemu bentini asemesinie akwesi antonie wenie nipa nyina ye ba nti fa ne se Ghana hai ewie na yawo me ato Ghana ha ewie na sebe bidiaba na mato ewie ebeja ba se obi wo ti se ekofufo ti se Nigeria ana se yeah
South Africa na Korea iloku obetumi awo me ale ntino ntimi ngo die ntino ntimi ngo ba me de different die ntino ntimi ngo die ntino ntimi ngo ale se ka brofo no omo ho mebua na Yesu Kristo no kura na ye kan yewura Yesu Kristo aye kan ofiri omo chire English kuro no ofiri mu Yesu omo chire se English kuro wi ene ofiri nimpo kura twiro se munum kura no mu akwanhyefo no a ye di omo dini nyina wo Bible mu omo de twiro sa amena nsem no dia hen na ofiri lopo oyin ba wati asiye echesi Africa woduma kuma hire ayen wati asiye woduma kuma hire bibiman o hire nananom wati asiye enti no mpa kire se enti omdo Bible bae no enti ne nim ye nyame dada na enti ne sori asabe ka frache nananom wo ye bone Abraham mu emra sebe wo Isaac woduma kuma e ka se won fa ne ba ne nkoba fode no wati asiye edwa nka bibia se ko mane kire ne ba ne twaniti ade ntino ka kire nse dabi onhwe ha abo we wa ha onfa ne fanye sa sacrifice na nyede emfa ma no nti se wo ba so bom ne fie ne samsum ko twadwa nam de sacrifice ya wo se no de ebone enua ya so yes we mu de so hunu eno de ebone Tiasia tino se yewu a yesan ba bio yetim koba ye ni heaven baby eba kwatina oh eno de wo obato na nanom no obi a choro baby heaven kwa dada ewe so mo se wu a me so mbato me papa no wan kire me se heaven kwa ni o wo beti ena me so mbeti ye ena me na so beti ye ena do ho so be ye dai e beti ye what you say na ade na no ka bibi se sasama do ye mane a ento ba kire se ntia sase ye ti hai ye nko na ye ti ya ntia se ye no ebi nto aso asuru bi nto aso ebi so nto aso ebi so nto aso aseso bi so nto aso na ho de wo de ho ne nyum kura awo ne nyekuro na awo ye wom kuro so no enti se wo bra so a na wo kwa se awiase we se no ena mmra enchina odoma nkoma de ma awo no wo be di ama na ye dai asante wo firi ha wo kokuro foforo so asama do awo ko ne nyekuro awo ye kuro so no na mo wunyuma pa obeye no enna ba mo hunu se ekwa ya mekoi me dimitri me nso no enan fita na mde yedai ede kro intina nanom ba ya sebe odoma nko mabo wiase obeda wo nso obi akwa be kasama do asem ya kire yeda so ko yese pe no ko hunu ne papa ko hunu ne ma me ko hunu akwasi anto tentena kwatia e wo hoda wati asie unim dia wo ho misumi nim dia me wo ho so wati asie eti chance bere ne yedai eso ti bere no so e na wo kwa obehunu dia wo ho that's it therefore watch them idea ama batimo asem nche de na wo hwe so no nya ne ho enti ase de bia mekai mu mamoma obi ento futuro engumani siade na ma winning down obi and down before mekono say therefore a kasem ka krachremu na dano ados ewie enu ameda wase masan kakra me kade atwa to nie Yesu Kristo said ye beto ye nananom omkama ete ye no emra wonam a wosesa yare so koduru baabi na obi bawu sa na meka no ombusa na waka asem bai oso wonwu iwada
Meboa. Wan manan sori ansa na. Ti sa na nipa bia so wu awada. What you say? Wada. What do you need? Yeah. Okra no. Wada. Nti ukọ kwakwati wani wo baabi a wo ye dai. Okro. Nti mpese me kama Ghana fo eti. Africa fo eti. Na nanom ti. So bia mfom futuro mfanye dai. Egu ye ni. Masema me de betwa to de ama wo. Obi ama nani na hosa bo achi. Edase. Therefore, anwesi. Subscribe, share, na also fa upadwin share ebra. Me de we bi ase say onya abre no share. And I hope for we say share.